na se yeka se asomfina katachia dade asomfina katachie eyanoma ese asomfina katachie yo ahafo enenso da foforo a erade aye pata okonje konyame we hu ye mobo enadai mahia de bia bedia me ka cham se me masiesie me wo tisaminya tisam papa be fa ba bia ya se se kwantri nkontwa mu a na obri konfo no chenye dai ontwa mu eti matana na be hu se otwa mu dia se me medi kan na motehwe no na me buku ya me kura ya nsibensa nko a na wom na batumi ebisa no na ya de yesu ade esan se mpanyi se yemfa dakro enchiritwie piao enu nti enne mahia asore bawa edia megiso aye kwiadom abronoma enne aha yenya tena konwa wesu a yesi abebuo dai inchirechire mu nsembisa bi a wonti ase no ye papa na ye bisa no enu nti ye de adwa ide na me di ka ma papa akwa aba se enne den so mato ache no no wagembere na obetie me nsem a me be bisa no we yi ano e de ama me piao opeji abadum aja why nam senkrante why nam seja mpanika so do ho dondon se o se awampa guso same ba kakra ba same yo opanyi memo wakwa ba ya de na yo na mpanyi say ansa na football cry be hyase no ye din ka de nkwala ba be de yesi bibi de cutting razor ni ye de manfo na asre na omo anya ahomka ana say di arehemu bi ebre omo ansa na agro na hyase tete na ye kura say ya wia ye ho kohwe sa obekọ na TV ni kura anya yi bia o na ebo wanko na enu kura no ya na nanom say ye kohwe comedies enu no amosi comedies enti me media ni say yesi se wi afufuo echere ewo wodro mu a ehia kwanhia piao ntene no na mede hyase ansa na masembisa no mede atoato aso e de ama ene ampaya ebedwa obanu ise waye na mu waye se ja o se wi afufuo chere wodro mu a eja so a enye wodro mu so wodi ye kan wi afufuo food obi eni we betrudo a enhyeda hia enchichiremu bebiro nse wo fufuo awia no ama ho anye ha bebiri a enkwanhia ne se ebi ana wo ye waduane no woni pa duduo bi a wo ye aduane na ma ho awia nso de ebi kro mo ko afuom no no ma ba be pie so eti nkwanhia ne se enipadom beba aduane nso ye wo hye nkwanhia sanex pia ebani yobu so yabu ati wa chirechiremu yasi ti awia fufuo echere wo ejaso a ehia kwanhia na papa chirem no nte wia de ubedidi no aye ne fast entwa obia yo ma semba ko a echere ma adwen a me pese me bisa o yesi apam se woni obi ekọ apam eni se ye pam efuo eni mampam se eniama miensen sunsura bi do montem na pam kura ene den obado me mo amo adisuantia empanyi se nimdie nto aso no ene adisua to wi opese oto ani nimdie so bia no ope adisua ana wiase nso bibia ope bia hwehwe awu enti monkoso na muni echi ye kasa pam a se de wa bubu mu no ebi kura san kan wa efem no mpam so eti ye kan apam a apam ye nananom fa kasa ni free afu a ye pam ye na oti wasem ni free msa apam no so bi do afu wi a na wo hye afu na ye se oprapra enua no a entimi anhye ne niam bi a egu afu no so no e free so kanimpo na ye hye ne tana ibi wo no ma ye de bobo adua bi hu ne ya hye no anase dua bi wo kura no ana ye mu no ne ye pese eto no a yetimi se no e de eto no na de ma ye nya apam no eye afu no a ya doso no a eso ye fitaa no a sisa so niam nyina no ye de kukugu afu na no hano ano etibiaye na afu na ye be yeso adwuma no ene de ewo ho na ye noi ana ya do dadampo a nye no so ne ye be ye adwuma no ba bi edi nnua no eguo no eho ne efre na pam enti apam no ye menne wo ntam je se ye ntam no ene efre na pam enti obekro wo se obi nim twumwa ene sempa ehye so asem ehye na eda twumwa ne sempa no eho ne apam no tie kasa apam a ye no ne de kasa enya wo mu
ebi ma okra kan onyankopɔn ne ebi a Abraham kwa apam a odi bibi to ho na ayesa hai na mimi beduru a meka nti wusu duru a entra eti de hye mo ntamu na untime ntra nkɔ no ɛhɔ ne yɛfrɛ na apam ye no ntina apam atade a yɛfrɛ baabi mpam so utwa ha na wapam ti baabi ahoma ne bɛfa yɛ pam ɛhɔ yɛ apam ti sa na kasa ni nyina tie na mampam de ne de ni dini ne sa apam na wɔne wɔnya pam na nanom fa ne dini firi ne suban sɛ de otu ne milika mpani se mampam ne dua ɛne pam no to no obi mpam no na wo dwane enti na nanom so aboa we dia ye mpam no so dwane tiwe mampam no ne be ye mampam no ene be ye mampam enti sɛ mo ate ba bia efi bae ya mpam no aboa no ye mpam no enso no apam no no adwane ne dua pam no ne dua ne pam no enti ya mpam no ana ba ye den mampam eja kan bibi usa hanoa yɛsɛ mo adidi hanoa yɛ ka hanoa ayɛ den hanoa yɛkasɛ hanoa gyina hɔ ma baabi a wɔyɛ afuo mu no ɛne ɛkɔ ɛpɔ no na biri bi abɛte ha ɔnso mebu bɛ na mɛse wonam ham na ate kukura na kyekyedeɛ fo ne yere sa ha no gyina hɔ ma ewuram mfantefoɔ kana haban mu enti ha yɛkɔ anadwo ha ni nyina yɛ wura mu asɛm na yɛka eti ha no ano eti betimi aba sɛ wakɔ afuom kura ba fie no efiri baabi a ewura na ɛwɔ afuom a yɛwɔ toa mu a bɛpem baabi a nipa hyɛ ase yɛtena no ɛhɔ yɛ hanoa noa no ɛyɛ adeɛ nano timpani sɛ wo se dua mu mɔkwaku a ɛnoa no esi enti yɛka noa a ejina oma adeɛ no ano na ate ne ho aba no nti ansa na benya ha no aba osi nnua na esisi wɔ na haban no ɛne na ne man no ɛko aba ne ebe ho ɛfro sɛ ɛha noa yo masembisa etoso yɛsɛ obi nka sɛ puduo nhye ehia yɛbɛdi ne dwo saa bɛyi puduo na daade yo ebe we de ba kan be kunu ma we enye sobe se obi ibu be na obi nim entina no nsi kura obi tumi to asoma no enye puduo eye putuo na nanu mo bube ato se putuo bi ani wa awreku enim na ye ka putuo a wo ye bayifu a otu bayira onfa mafie amonmu ho atoda wo baabi aboa bayira no gu ede twenbo sana na yena nanom ye no yempa na yen hyeda nua bayira bibre dua fase ne apokanom binum bobo bayira ni bidin fa trikosia fase na nka gongorongong manchis bobo di ni bebre boss robo fom ni nyina wo yefo na sedoso utu a onso ni nyina amadako oboa no gu baabi ti baabi ade bayire begu no ɛwɔ ne efro se putuo ana de bia yegu bene kano se puduo ehia okay enti se bibi ni ne ja kotokwa emu ho na se obayire no eja tomu a enye obi ampa ebo ne se putuo ne wowure mu no enhye ne mu se bo ne ho mode na kohia obi a bewedwo ye no kura de nananom se faase kambra mi nkudi bode dwo ana bayire dwo na wa mabia obi abu se woni pabonefo wo ye busueni bi kura na adija koto bayire ni enti obi nkase putuo nhye no nya wedwo no saa ba ne si na kire esua ade yesi suhyefa yemua ye no so yebe eyebe ye o de ba be kunu ma hintabe kire sen ye kase suhyefa na nanom de saa be we ma edan a yesi na ye boso wi onse tetene de na de bamu ene bi aduabra anase ne ye pai mreti me kai se me na na wo beni maskura ne de wotie twitwa ne de dame apapai ne de abodan so ne dan no bebo so a eso ofa na kiri ha na wafa animu ha na wabodan na firi anoa de akọ apampamu
enti wo ba be wie dan ne so bo no na tifin na eda wo tia no o na efro suhye eji sa wo hye dan na bebo so a so wonya benkum ha na wonya nifa ha na awie a ni nyina ye pa na wo de de to apampamu no ato so a wabua enti mpanyi se su shefa yemuwa no eye baabi a efa na wo de koye no ubu anyi yi age se wo de fa enso be ka we no su hye na wo mu no ma ebe ne ye hintabe mpo a de chenyi se obi di asem brewu a bomodin so beti ofofra asem asan wagina so abu asem no eti se abua no aye nya ye no ye dan na tifi na ye bua ne de ba asem mu esi su shefa yemuwa sanity piao me da se piao krobonku ya ani krobonku nyama mienu yi yemfa krobonku no kane krobonku ya ka krobonku a matin so minima de kode daade krobonku ya atosode na atosode yedi ye nkwan akane no na enya na ene die metimi akase bi ehwan adi wisene no ukọ kwaye mu awon tai hunu bi na ne seso no te se de mo frɛ no kokomba no on se kokomba de hu ye turum na ye bodin ankasa ne bi wono ma ya na eno ani fifi no ene timi so dua bi wo afu aya na ho won sensan ye ho won sensan tu fa woda no nyina won sensan ye ne frɛ no kurubonku eye de edi aduane ayedi enti ne saso no te se na aka kokumba ne sa no se kokumba ne de ehun ye tron me gidi se ebe mo ahwe ni mfoni da so nti obi abeti ase di mfoni ne beto so why ana krobonku ya nso eye okrobonku ya nanom se untumi okrobonku ya da bosi a unware ne ba no ma okuya okrobonku ya no ma akode ne mrane ayede bonu mu baako eti uti se obi ka okuro bonku ade a na ya no makode ho asim no oka senye ade fufuru bi dia na no makode ho asim no oka Mama say 17 bishia wa see maya mi wa de say okuro bonku na say ya manane a de bo okode ani di mu baako no you are herefore se ne maka chem say ye fada kro nchire twire kakran ne yesua enti mu subscribe mun share na mun comment me se wasem be se bia toma na me ne me bi se nyina ne amanfo e de aba a ye ntia se ye ka ye hia ye ntia se anene ye bisa ye ka se adrabrichiri a kasa ben na e kire den yo adrabrichiri ye enipa banu na ye ka asim we ya na ye di susu wo na metai etse na mai ebinim timika se be ma timika se oba me da nachi so o ka asem timika se me yira me be ma da nachi be ma na oba achi na mu oba na da be ma chi so atimase enti be ma ada birichiri no ene ne yire enti oba na da be ma chi enti obi achi dabre ene e kan wasem adabirichiri baby obi echiri odano eho ni nachi nti be ma da baby oba beda wo da chiri no ene fro wa dabirichiri won se akanfo ya mamre mu no ye mamma anyi ani ewo baby ayeko mema di kan a ansa na maaba nti mema nta ehu ma achi ye no nti na oba bi eyo walefo no ne be ma foforo koda ye ka se wa fa ni ku achi be ma mfa ni gire achi ifise oba na da be ma na chiri ti be ma na da bi chiri no ene na yire ne mu ye kasa da bi chiri a eye dabre no e chiri ti ye de be ma na gina ho tina me se eye nipa be no ene ye de wo mu gina ho kasa asem ene ye se ja ene ya mamre ide se si ade ya ni futufra je se na no mi ko eyi bi no mani member ni nyina efutu afra enchia ne kura ye hu ba bi eche ma hu obi o che free benkum akoni fa so minimi se ye enchia free benkum akoni fa na ye se si ade mani leading member en say ye si egu so ye church ebe ye yo member nso say ladies first ana brofo no o mo kire yen na ye so ya mamre mu no
Niaman eye ndidiso na obema enda obachi na emomo oba na da oberima echi no ye no de o de obroni de ba empokura menyi ni sa abrofo kro mo da na samparo mo hwe ban ho na se kete na oba no ba beda kan ma bema da chi enti sa bema de ono yere da esu ntwa da fanya bema obema bia o si umpa o da no ho ese won sa benkum na koto yere so won se da asem na se ye ka se obroni si ladies first ya o de ba ye hanu mu a yen kra no ye de ni die mamma eburu mema dada akanfo edi mani pa dizobi ka chere se obroni si ladies first ye chere se ye ma oba ani mu onye sa bambo nti ene ma mema di animu ti be ma di animu a bambo onye se ye chiwade enya de bi ye bone na emomu no ejinejina meme ka ba bi a meme free okọ baabi foforo nso a ema na di kan iti se okọ na ko hu se santin bi ko na ma di animu na mema di akira busa ebi anom so mama mra biseminim ne hu ba kan mu dia mema di kan a na ma di akiri se biri bi oba edi ni ku akiri sana asemnetie piao de bia meti ya na so obi kasa mu especially me nka ne titru pa ne omo tonto adru wabo adabrijo we twi kasa ankasa adabrijo kire sen wabo adabrijo kasa etoda se de abetodwem no amanfo bebusa ne sa afri se twi kasa na yeka na wo de kasa ne ba yebechichim ba miensa enti uchemu miensa de twa to no behu ye ka so bi abo adabrijo a ye ka adabre obi a oda obre panyin si de oda na adwo so aboka na de oda awia de obenya mfa so na nanum nim se onipa oda na adwo yi a ye di anadwo asisi ama enna tinipa se wope wo mpodu anadwo a oni bekum oda eboa mani pedua no etimi eye adwuma sisi no so se ohaw bi wo mu a nipadua na nka se di mudwuma ti se otimi da na adwo na de akina wo be ka se no wa na omosi we ye anadwuma na sem fi se wo dem ho no na obi ani ho nanso ansa na obi bebo adabrijo no na se nipa ne du anadwo no oda ninnamu no obre ontimi nna enti eyeda obre oda obre ansa na watimi ada na dwo na ka ho no de yetwi kasa dwo no eyegbefo intimi se de nyuni po hihye kasa no enti edwoni pese o ka chose kwa o ka se dwo enti nipa na o ton na duro no ana omom de kasa na kan pese saa yale na aye o se o da untimi nna no a o bre no o ka kire yale ni se onko adabre no dwo so say that so metie adabre jo yo ahefo ena yesia de eja ebe we me pese me bisa ansem bi na yi anoma yesese kwa da bi kwa didie na no yure fi ankama batafo oje dadebo ankama ye den batafo dade ebe na nkasa ne se kwa da bi yure fi ankama batafo di dadebo okay ebe eye ye kan sa obusa se hwan ye kan ankama hwan ankama hwan da ade ni dadebo batafo eye kokote omudin ba kwa de mo mene batafo omududu mu no ana afi kwa da bi di obi anim se anini asonafo nananam asonafo akrabwa ana ankama no so yobofo na de eche ni se abopon na wo wura mu on se ana somoro wo mu so ahwa ehuna bo se emu akesi na okwayi mu emu atetaro ntina na ntwi kuro kwadidi a na nantwi no masano no emu na wo hu na omusoso entibiri bia batafo bomu kwadidi ne omu bi a omudi omachi ebi ti sa ahwa wase omukọ batafo nkososo somoro na wo no omkotitema no ejikwa da bi hu ne se batafo oba adidi a na emu na wo no video mu no ombetutu emu na ya no omtalo omu yekuru to obesoso ma no etibiri biara kwa da bi wo ho bia no odidi wia na okosi bia so na wo tutu na ni ahwese bia boni bi beto kokote ana nana obofo bi efre na nkama no
na ono so taa kote kokote no ba bi umbedidi ho ti se kwakwa de bisi duan so no se obofo ankama aba na wasu osupe na kokote ni na adwane eti da bia ankama timi ewiewia no beto kokote ni bi tuoku no ena mpanyisi ena na kwakwa de bi refri ankama nti na batafo di dade bo eti tu aboba no ina friend dade bo ti bena abusa no sa na tie. Wow. And our mate near my bias because me dream one, me say ankama. Na say ka say asomfina katachia. Daddy. Asomfina katachie eyanoma. Ese asomfina katachie budichi. Kofa empemprade de ba ebo ensem ma no na mo budichi no amfa hwe amade a ehuru no asomfra ketechi ya no ma kan tetina na ewo yetete fie mu no ye na die so bi ye da esidan po a na wabo ceiling akata ekire nyina de oye ne so otedotie ye so ni asase aya aka ebinim grace so wonsi fom wo hwie ensu gu fom a anase se ensu bi ta ba bi a ehwa ye mre no obesi ho no mu a na wa fota dotie ni bi na wate na odi afro akodan no so na akwakoye ni bu to totally bu ni saa na oyi anu kurukuru ni mu na ohye to na efre na somfuna katechi oyanoma ne mu oyanoma kitwe bi wanso dan ye kese na otimi ekuta din kese a otimi etidetie ndotie de koye ne dan a ni nnuano mo etete haban na obi aso ne je enkranfo ewodin krom de efre no nyimbo bi tete semikan ni ya oye nkrani na abemi na sanse no mnyina na tienti etoda bi na bi obi bu se wonya wo mkasa na nyimbo bi tete onene asomfuna katechi nese se emu anketenkete no mo na guta adin akese sana na mo aye no se mo ano mushisha o mahode ofom ni amom di akakraka eja aha na na edibesi me da wasesa ojebre na one yen etwetwe nkobo na yesua ade yo ahefo enne aha ene ade ensem bisa ni nyina ebesi bedin kan kan acha mo se nya dakro ene ade kiretwie edin kakran na ade sua ade nti so wasem bisa bia me se fatu comment section ho fama yen ye bebisa ede ama wo bebi nso na wonte ase a wo de se na wote ne bia wo de kyro fama ne yen ye betenetene no ede ama ko YouTube osahene asoreba eho YouTube uko Facebook a asoriba nie TikTok